ye enwura yi bie a kyese eya goprama so pa ene yeta hu no mo wani bi na beba betodwa chem si akwakodi eye oba hema ho mekire eye atim kotoku hema na ni nyina se se de bre kotoku royals fo emu nsem na ye pinso panyfo nso aba biebie sem enso so eni anopai ye di mu nkiremu ede be ma wei ene ensem ahodo anopai nsem trofo ada roma waboa ama yensa aka se enadwada eno enso so eye february bosu de toso eye aduonu enso afimpino ene aduonu miensa ye fa mu nkiremu enfa mesomwo ubetimi ade achi ewo abe fontentan so Facebook live Ahenkan933 FM na sanso so na YouTube so Ahenkan933 FM diachi enso so wona entimi emo YouTube no kwa mepa chaw obo se atwereye no kokko no asose gon wo subscribe wo don sa boso pe waba beke abusuakuo no enso so ehun abebo ye pa bra bia ye de adwuma de beba abefontentan so bia no obenya nkaebo videos Facebook on mo no ma wadwenche no ensu emeba no mabekenka di amount ebra ese enso efata emuo na anopai osomfo me adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi wanimu kan afi adeshima ma yiwa suma ensam no emu enchiremu eni Ahenkan FM Ghana adishimama yesha ensam no ase ede amawa na chese yade se nkrata bi ensuso eyiniti eye anano eye yawada no na eno eye February bosu de toso aduonu miensa fempino ene aduonu miensa ensuso emuo na nkrata no kinkamu na aduani edi akira na chese eye Ghana Armed Forces for na wonum ekasa no na wonum ede nsam na nkasa beto abe fontenta so mo bia de ni kotwamasa ehunu bi ana no memedana na wonum ekirem ese wonum enua baako a ono so ye woslani pa wonum ehu no esa se opanyini di dwumadie ewo eye bema kampo na so no ayade se fiti yawada na no anyade so muhu ba bia wafa biem a kyese na hu akwakọ hia so mama eye Ghana fo nyina so te na om Ghana fo so betimi aye mmoa ama matimi de nhwemu a betimi enso aboa ma eye opanyini om sa aka no yetimi de ahye so na opanyini ameka na se eye Lieutenant eye Colonel Peter Amoa wono ana kyese meka na asem bia na asrafo kire se omu enhu ba bia sisi akwakọ butu ana kyese wonsam akwa bibia ho na ayayem hihie ye pa eti ensem yi ebeto abefontantan so no aye anano aye memenda na ne no aye February bosum de toso aduonu enum afimpino ene aduonu miensam no ene Ghana for do na ayayem hihie pa bi mu busebusa omu nsem bebere se osla ni de woye de no yira enti nsem busa ne de do na akokọ so a na ye bompa ye ewa atweye mu se agya Nyankopon hu ye moboy na ye hunu aye opanyini esa se nche kra na ye nua aye Christian atwusei ono so ne de beto dwa yesu wo ho na wesu be kan de asutro mienu na chese ba be ma ani hahaya na chese no so betim do how de abro kokọ Ghana enti ye wa atwe mu ano na de kye so no aye enrada na aye eda kwasiada February bosu de toso eye aduonu ensia fimpino ne aduonu miensam ana apolisifoɔ ede enkrata epie montene eso a wonom so ekire mu se Nyankopɔn adaroma pempam no kase de Lieutenant Colonel eye Peter Amoa omo ensa atimi aka no na ɔkyerɛse baabi omu ko hu no ne de eye fimfini mantam apolisifoɔ ene boa ye de niam ahodo di gu akwan so a wɔkyerɛse wonom sa atimi eka eye oslani anaso osojani ya eno so atimi aya asemde apolisifoɔ na momonka atom de ba bontene eso san so de tudwa biem kyerɛ mu se wonum gusuwa de nhwemu mapa wɔso omde ehyehyɛ so na eboa sade beya yebehunu timu po a eta kyerɛ nti a ema ene Lieutenant Colonel Peter Amoa ya na yehu ba bia wakɔ akɔhyɛ fiti anano ya wadane nyina de basa bepem eye enu akwasi adansa ne yehu no no wonum kyerɛ so omde nhwemu biara wɔso omde ehyehyɛ so no ade ba ehyehyɛ so ne yehunu timu po anasa de kɔfa ba ya enam so ema opanyini na yentimi enso ehu no no apolisifoɔ ne momo enam momo krata iso enso ka kyerɛ Ghana fo nyina se wonum eguso omo ayo amafam de biara ehwe eboa sa de beya asumdue pa betimi aboma konko Ghana mia na afi krampo no matimi abo ade hye no mo so ban sa de beya de hye bia nkoba se yeso we ayira ya chi we afa ye de we wura hanom no ebi enso entimi enkoba nti asem da ewo enkrata na no pay efiri eye apolisifoɔ akachi apie ene
sem asrafo enam krata so ebo Ghana fo nyina manne ana no memenda ne se omo ye oslani ba kwa na so mu nua baako Lieutenant Colonel Peter Amwa omo hu ba bia wafa ne mum apolisifoɔ kyese Nyankopɔn da Roma fifini mantama apolisifoɔ atimi aboa amena me no kasa de yetimi enso ehu opanyin na ya asem den enso ede ema yen enyina de shimama wei eye apolisifoɔ wɔnom ka atomde enso epia beka Ahenkan 93.3 FM the best in the east yen kase bo aprono so abeto so meso mama wahunu de etwa ede egu mo piafo afi ma yentoa kase bo no so na yenkwayanim ewo eye ensamfoforo enso so emu na yeko eye ensamfoforo enso emu a eyade se enam no ekase Ghana baby abefa bia no obi ekase enwumasua no yehia ensachaye mapa betumi enso aboa yeye pa se de be enwumasua no betumi enso afane tuma pa afra na enwoma timi akonkan ede amayene na dama manfo do na susu se ewose enwumasua no yeye mu ensachaye ne bi mu ekirem se mpempiru bo se obi wose wakosku makwa nimdie obewie na nimdie kro na soso no asama na baba tenafie na wonya adwuma enso so enye na kyese aban anhwe no wa moa na ama adwuma anya na kyese wotifie saa de ne saase ne demri fam na kyese yekɔ ne yeba na sabio o maame ne opapa wonmo mohwe ni school yi na se de adwuma mo ye nyina no ya beye obregu na no anam so bi ama opanyini kwankyerafo no ana etua National Development Planning Commission ano aye Dr. aye Kwadwo Esiam Mensa Abrampa wode atodwa ekiremu SM sadia manforo do na gusu a omo eka no wono ensoso ene wonum eya adwene pa hunu se Ghana enwumasua ne braso ese ya hwane ade nuoma egu akwam de hihye foforo bi egugu akwam a ebetumi enso aboa ma abofra no se nyame ya adom no de ne kakra na agya uko school no eduru eye biaye bia ewo se honum no wotimi enso hwenya adwuma eye na nuoma timi konkan ede ma no wotwa ne kasa yeso no wochem se wo hwa nipa dodo pa ya omunya akwanya ko school wie na omu atimi anya adwuma eya na kyese abayan form adwuma na wonom akokyere wonom pa na wose no so ka ho bi ana ama nipa dodo na so nya adwuma enye ewo makoko Ghana mu hanom etu ono de ogide se ensanu nwuma suku na wose yehwe ne yebie mpatitru ane de wosuapon ahodo mu no technical universities no wose yehwe ne yebie mpa ne mfangyehye ne akade ahodo a yebetimi de agu akwanso na aboa wonom no yefani nyina ensu engugu akwanso ne yefa emwa wonom nyese babadie no kyese babadie no ya doso no na gusu ade unemployment so ekosoro an se ekoso to no de ogiri se babie ye duru no enya babadie ne mum ene se yede yensa ene de obade ede ahye yentrimu no yebehwe amanatimi aye adwuma ye ne yede ahye yetrim ne mum no akase wose ye tretre ye ho no na yaboa na yetimi atretre no na yetimi aboa manoma so etimi akọ Ahenkan wabra Dr. eye Kwadwo Esiam Mensa Abrampa any 72 no nchiremuni. So going back then, we need to look at the kind of training we are offering for these young people. So you realize that for the last 3 or 4 years, the emphasis has been on skills related to CTEC and the TVETs. These are technical skills which you acquire. And once you're able to do that, because that is what the industry is not, it's not just running them through, but providing it for them with a change in attitude, a change in mindset. These are the things the private sector is looking for. And therefore, we need to change our whole educational system and training. And we're not just talking about. Embedded in this whole policy is identifying institutions which are turned into real pilots, this practical process. So when you go to some of our technical universities, which we've been working with for some time now, these are churning out different entities and individuals for our industrial activities. Why? Because it is being done on scientific basis. Comparing those students who have gone through the normal process compared to those who are going through what we call the precision qualities, combination of standards and all that. Look. Ghana Adishmama ene awitiye wayo panyini kwankyerafo no enada National Development Planning Commission ano NDPC eye Dr. Kwadwo Esiam Mensa Abrampa na abusuafo wate eye nenka ewa no pano si aka nkese bo no so no enti kwen betimi afaso ne unemployment no
yebetimi nso ahwe na etimi enso eso etimi atie ena opanyin nso akyere ninimdie enso de agu ho ne mo no anopa no nsi aka nkese bo ena wasugusu awu etie wa Ahenkan 93.3 FM, so the best in the east na yebo awrem na yakọ eye ensanfoforo enso so emu a na atiefo beka ya ayade se ene ana no kwasiada no ana no memenda ne mum kafra ene beye no hu sa se ayade se eye opanyini bi adaroma watimi abomodene atibi atabiri eye fidi ede edo eye enwura yibi ade ababe dan eye achim kotoku royals ball boku no se eja se kobaso mo epe baabi anase bia omago plama no so ekofupe no matimi abomode de fidie akwakodo na atimi abo ameno matimi akonkan na so na empanfo bi chemu se baabi afidie no akwakodie no akoye aketan se fidie ne beyi apie pa ma eye kotoku royals fonsa aka no akoda ne boatimi din eno enti ayade se na amanfo dodo na eka se omutino bo mo ne saa na aya na no memenda na tija e wa asem dika dwumadie so ese ai mowa no aba na ayade se akwakodi eye oba ahema awo kotoku traditional area na akua asanto otoso miensa akache na ombesi ode be ma kotoku royasefo asem ye hu saa no na chese ayade se akwakoduru eye nananum atrenkonya so anim entempa so ana oba ahema esoma ye ema wo no ne personal aid de aja wohwe akire anase na dwumadie ntoto yeso de ma no eye owura eye kwabena asietu dodo na afa no eye kakraba ese krache ka ho mo wa ne enesi onim no ka ho ofakọ na akwanchechiri mu biara wose wode ema wo no mesade be ya adehia no so mo achema mu enso behunu sampa me oba ahema me wo hode ma wo no mo medwene wo ho pa na do awia ahomache dasuo mu nyina no medwene wo no mu nti fakọ na wo kwanchechiri mu biara wose wode mo mesade be ya esem nani enso beda wo no no okwa wada ne di ade akere wo mo ampa so ayade se eye opanyini ya wono na hye oba ahema dwumadie ntoto yeso de ma no meche eye oba ahema personal aid owura kakraba ene akakanka kasa de chin kwasi ada so ene eja o tietia no chacha mu abepie mu Ahenkan 93.3 FM fidiom ya na oba ye no anaja oni owura odi Ahenkan kwa me yebo atim kwa no onumbre mu esi nkunya ewo eye Ahenkan dwumadie so eye Ahenkan church so ene obusa no se owura eye kwabena asiedu adaroma na ahe no chem so wasam dika dwumadie so otena so eye anano memeda no na memeda no otena so no de tudwa kire mu se yesi fidi agya de do nwura yibi ababedi eye oba ahema na eye akua santo a otoso miensa akache na yesi an ebi mo keka se oba ahema pese otena so pese ode be ma eye kotoku royals football club no na eno na oba ahema so ma se agya wedie memra na fidi no meba no so ka me ho na fi chechemu biara me wo mu bia no fa enso ensum eye atiefo no mo nte omo ase mi wie pe fidie no mensa mfa nkobiem madane e de ahye mo nsa na afi no eye ball boku no me kire kutukuru oya asefo omo ba mo so madane de ama wo mo na eno na atimkwana na onu mbre mu kila abubonua odi anka kwa me yebo ase oke kwani mu atene enchemu pa efa eye mowa no ho no dane die na atiefo nyina so aso entibie eno opanyini kirikiri mu sei asem no kure wo mu ni se eyemra ye nyina Kutuku Royals qualify Premier League no ampa Kutuku Royals nso hu se ekru ewura obatampa na akua santoa omu tutu deche ekọ ne naso ekọbọ na manyese oba akọ ne ekọ no ye dinkuni nti ese ba na eba kachiro onu nso di anije ema dokodoko nsane dentins ama at least anije bai owi na ja oma omubua mu kakra se sadia ne na fama players no akọ aba ode ma chema nti eno achi no ode tu dwa se ampa there's a one woman called Akuko Rose na onu nso di mo wa bi aba se aya na mo di ado park ne so nti ewo ho nti mirepam no safanu mienu ni nyina hia na by presentation no or the amount omo dase nti o ma no san by so on person befa na so there be nipa no de man no oni ha nti nkebe ya nka fanu ni nyina hia na nka ayefe waba Akuko Rose kakra nti enu aye ho na eti ho Ahenkan fe no se ye na asumu na kakra no se una se se mefe bibi enyemo wa makru susi ho e ho ntentan nti no chiri no twa no Ahenkan radio enti chino chano enwa so ne se machi no ham no chano o se enwa ne se machi na enti wei eye opanyina wono na ehwe oba ahema wowo eye Kutuku traditional area enso so emu eye na akua asantoa
the third ono na chese Jani personal aid na atene kan no owura kwabena asiedu dodo na afre no kakraba na oba ye obechechiri nsem kama so edemite nei eye mowa no fidie na ededo eye ngura no ade se pepam no kase de wajai ade ahya henkan 93.3 FM sase ya kotokuru oyasefo mpanyufo wonum so ba na ja adane so de ahye wonum semtie ho echechiri mu na waso atinti we no nya se oba ahema na pese wotena so da bi na emom no na ohwe se brese mu no obetimi so ada na dia manuoma enso akon se de yesibi ehwe no kama na abusuafo ma yenko obi eman soyi na yenhwe de etwaguo enso so ewo ho na ade se siam no kase de Nigeria man no enya de kitu se unim se wonum kwoto santene enso so timi ekoto aba ehweye se ombetimi enso ayi eye wonum emam panyini eni ana no memenda no fiti fiada ni nyina da de ni eposo kra enso ewo Nigeria man no enso so emu so unim se Ghana de hye so ewo hono mo paja yegusu aye bompa ye se peche bia krampo enkoba na campus se bio akoka Ghana de hye ni bia enso ewo sase Nigeria for de ye ne wono ma na ayade se pepam no ekase de Nigeria for wono de omabato no dwumadie nyina so etimi abana wieye na omde ba na wieye no ayade se de Ghana eja mamrane makwan no se yeto aba no enso so awie ni sana na chese wo se yehwe na mpanfo enso kika nyoma esiani ne yekenkan ma no ne yehwe de eja wono so atimi adi eye nkunim enti okopiem wa Nigeria hono ma eye Independent Electoral Commission no ogusua pepam no ekase de eja wo hwe se obetimi enso akenkan ma no anase ma no de ato awie no obetimi akika adi esiani na wono kire se ebeje mre kakra ansa na eja ombetimi de abato no sunsuaso no aba betu edwase de nyina nim Ghana akora na ja enhyeda ensu bia sa no na ntse Nigeria yeto aba wie timi di besa na wotwe ansa na timi di abato no sunsuaso timi di aba betu dwa enti enei no yade se empanfo aka de tu dwa kire mu se Nigeria abato no de ne to ndo mato awie na emom ne kenkan no ana wonum gusu aja omkeka nneoma edisi ani a wo hwe ani mu se ebre bia eni achichiri no ombetimi enso so ede eho emuaye de aba betu dwa na sisi ade okopiem wo no se enya de kitu o enya de kitu ayi se ayi se tare wo so ataso no na o chese se o hwe de omo kenkan na se eye bola tinubu ase mu ni se oya hwire dikan ho no ma so ana dan kakra enti omugusu a mo chese ye nyina yenya aye otwen ene opepa na eja wo so enkeka no ma ensi ani brebia eni achi no omo de homu aye ba beto dwa na eno nam so bi ama Ghana aban na musini a wono so Nigeria man no emu a wo hwe ese eja Ghana de hye no mo ho no no se sabi o ye bokọ achichichi se koba se bia na se bibia no ekoba pe Ghana de hye mo no wabehwe no abọ mo eban me kire Ghana High Commission eno eye owura eye Rashid Bawa wakasa de atodwa kire mu se o ka kire Ghana fo nyina se Ghana ni biara ajabi se bio ne maame ne papa ne nua ne ba ebi ewo Nigeria mani mo no ma o ma ne yem enhyehyɛ no kra sanse wonom enso de no ma agu akwa so pa a mo ehwe ni mu se basabasa ebi ankoma no meso na mpo se basabasa ebi koma no ho so a se Ghana ni di hye bi pa ho kwa ka de o se o eno de alaki aye enya de se betimi enso so abam de biara da sanse miaya hodo mtutu abani nyina no o se utimu se ja Ghana form won mu nyina no ehwe ya wo mo so hye bi a wo so mu di so enso na etimi ebua bia no ma di so kama ti Ghana form won mo ne die wo chese wonum gusu a hwe se won bebo mo eban na sabio o ha bia so enko eba ewo ho ne ma eno so wode ho nsem ede ato eye edwantiwe no eye asemda owura Rashid Bawa wono eye Ghana's High Commissioner ewo Nigeria mani mu no wono so ka kire Ghana fo se ayemhihye bia ne akiri abato no sisi ade agya amato awie ne kenkan mu no ene wa atwen yem eno bi se kenkan de be kenkan yo na se obebobọ no eno eni asem no tie eno na sisi ade Nigeria fo enso etwen ne ahudi agya wadi eye enkunim ewo abato ekoso esoso no emuo abusuafo ma memfa anopa no nsia akankase bonu mu enchirimu no ma me emfa ensia no mafia mafo adwenkyere ba ko mienu miesa bia aba no ma me emfa nto aso mfa ma na me sori na ma chidwumadie ento adwumadie no so emfa emma as amisku spelele kaswa eno se ye mompa ye emfa ma eye
Nigeria for wabra omo so gusu aja omo keka mma no abomu ona afi omo de husunsanso aba betu dwa no wo chese mpaebo a ena wo se yetimi enso ebo edema wo ne mo kama enso ewo ho yate 2 pm asante mampo no so kire mu se Ghana ya asomdwe man bibia dedadem kama na wo chese obibia so kire mu se ya dodo ye ho pa na so ade ba ko aka ama oman enko nanim ya ho kire so de ekoba ne sa pe na chese de aso hia ba no so ba pe na nibra ba pe hey wan hwe ana chese de obi ape no ye ba bokro no no okobo de okọ adusu no okọ na chese won nsem na ko bibiri ti o se de mmom pa ye pa de mu odi na Nyankopon nya ho kire aba ye so no so mfamfiri so na emom wie na o chem se na nado dan kwa akufado woni wa ban mo so mo nyama fam de na mo fix wo man no na ye nyina ye ntimu ede ya 2 pm asante mampon berima nana owusu eni wo chese obutu eye adanse asokwa KT Hammond abato empesu ya so no so tirem se Dr. Afriye Akoto papa yi obo adwuma pa o enti ono ena wo se Ghana for so tie ni nsempa no na mo na kwanya fimpino ne aduno enso enan yate yade ama wo Hayford ni ena ono so HM se eye tadi kosimintim no butu ene Dr. Afriye Akoto no nso anopa yi wo chia no bona baso enso e wo hanom saa a chese enya adeketwa adeshimama anopa no si aka nkase ebo no ma me fancy amanfo adwenkyere enso eba ye na mede enso asumwei aboafo eye Kwame Asante odi ekọ Facebook live, YouTube live, all social media handles ni nyina no na daroma na no pe wa mo abo ni akohoma aseda enkoma no owura Biliman adaroma wo hye se ne bibia so eba abonten se de be ya wa wutie no so no wo so be fili ni nyina no ohwe edi ho dwuma ede ma ye dana se technician on duty wo kenkani anopa no si aka nkese be mo ye me adwen pa